Sɛ mpɛn dodoɔ no depende sɛ wonnim, wonyɛ idea about certain things a, wo na ɛbɛkyerɛ no sɛ wonnim ade particular thing a ɛma wo fele ba sɛ osimesi ɔyɛ no biribi ɛrekɔ so yie ɛde ma no ɛkyɛn no. Wo na ɛbɛkyerɛ, cause wiase wei obi ani wɔ a onim nokorɛ nokorɛ no, nobody knows it. Ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi pinpoint sɛ ade wei sei ɛna ɛteɛ, because everyone speaks according to his mind, what the mind tells him. Wo na ɛbɛkyerɛ no. Eti no sɛ nipa no ɔwɔ hɔ no, ɔfeel sɛ ne deɛ na ɛyɛ papa. Wo na ɛbɛkyerɛ no sɛ ɔno ɔwɔ hɔ a n'adwene ɛna ɛne sɛ no ɔyɛ biribi sei a sei ɛna ɛbɛba, ɔyɛ biribi sei a sei na ɛbɛti no ɔyɛ no sɛ ne yɔnko ɛnyɛ adeɛ a ɔno feel sɛ sei na ɔno nim sɛ ɛteɛ no a, most at times no ne w'ani ɛsan saa nipa no. Akwaaba soronko nkɔma wo a wɔhwɛ me sabere ɛwɔ Tuma GH ɛso ma wonim sɛ Ghana Wahala dwumadie ɛna ɛberɛ ɛso sɛ yɛ amosomfoɔ mo nuabaa ɛka sikapa mede ɛba ɛbɛbɛso mo. Na abusuafoɔ, asɔfoɔ dodoɔ na afa ɛyɛ encounter ebi emu akyɛ sɛ eduru mmerɛ bi a yɛ ana wɔn etumi de wɔn nsɛm ɛba ɛbɛbɛto ɛyɛ edwam. Na ɛnɛ de yɛ a me ne wɔ ɛkasa yi, ɛdeɛ ɛyɛ yɛ papa Agya Nkuto waba abɔnten abɛbiebie nsɛm ani so ɛfa ɛyɛ ɛkwan a ɔno ara ne yɔnko asɔfoɔ binom a sɛsi wɔn wɔ ɛyɛ nkrankurodua mu a wɔyɛ asɔre a wɔn hu wɔn ho sɛ wɔn ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ akɛsefoɔ anaasɛ wɔn agye din no, ɛkwan a wɔn nam so a na kyɛ sɛ nkɔmpɛ so wɔn gu n'asɔre ɛwɔ ɛyɛ Kumase no. Na abusuafo wɔ biebie nsɛm so a ɛka ya to the extent sɛ aberanteɛ bi de ne ba kora mpo ɛbɔ ne kɔn ho bɛbɛpie mu wɔ ɛyɛ n'asɔre dɛm hɔ ɛberɛ a na wɔyɛ asɔre, ɛka kyerɛ ne sɛ wɔne ne yere ɛna awo saa akwadaa no, ma kyɛ sɛ wɔbaa no nso so bɛgye tuu mu sɛ ɛyɛ ampa, deɛ yɛka ɛde fa ne ho no yɛ nokorɛ, na kyɛ sɛ wɔtwa ne ho baabi a ɛnyɛ yie. Ɛnnɛ wɔbiebie nsɛm ani so na abusua yɛnkɔtie ne nsɛm no bi ma yɛba a yɛatoa so. Ma nipa gu hɔ bɛyɛ 2,000 plus, nti ne duru bere a yɛbɛdi adanseɛ, nti yɛbɛfrɛ ɔmo a Nyame ayɛ biribi ama ɔmo bɛdi adanseɛ, na mo sɛ aberanteɛ bi ba na ɔba na nipa no mu ba, nti na ah wahyehyɛ saa ba meni no ba na megyina hɔ kasa mu sɛ obi sɛ obi sɛ hwan ne ɛfɛ ne gya no, ɔno sɛ wɔne gyina hɔ, nti sɛ makora baako kyɛn sɛ ɛmɛ na ɔnam nipa no mu kuta young girl bi at the age of 4 years, akwala ɛba nam sɛ ah hwan na wagya ne bɔdamfoɔ, because yɛnya mfrɛ sɛdeɛ ɔsi ba no so no, ɛlook te sɛ obi asɛ ɔwɔ mental problem. Saa foɔ no nso bi ba no, yɛbɔ mpaeɛ mu. Nti woka no wɔ microphone no wɔ in front of the congregation? Adwene woka no wɔ ɛwɔ ma adwene sa hwan na aha ɛbɛ yi, because the way a ɔsi ba no ɛna mɛ ɔhyɛ so no yɛ sɛ ɔmo ma no, because afei na yɛbɛfrɛ adansefoɔ a na wapagya akora ne kɔ soro. Sɔfo yi ne me yere akɔda ɛne me yere nawo na yɛnhu no, yɛahwehwɛ na yɛnhu no, nti afei na yɛhu no. Ei, nyabotrɛ. Asɛ movie na eyi nti wonim. Ɛwɔ asɔre. Asɔre dɛm mu nipa wɔ hɔ nyinaa wɔ hɔ sa. Asɔre kɔ so. Asɔre kɔ so, yɛbɛdi adanseɛ. Ɛna papa bi ne akwadaa. Akwadaa no bɔ asa. Akwadaa wedi sɛn? Akwadaa no wɔ bɛyɛ 4 years, ɔbaa. Ba maame nka ho. Akyire na mehu sɛ ɔbaa bi nso firi akyire ba. Ah, afei ne m'ani so biri me, nti na yɛm sɛ menyane anaasɛ menyera, because asɛm wei mimi obi a before no na mesuro asɛm, but nsɛm bi awurawura ama me mensuro asɛm sese. The guy ni bie n'ano a wɔse wo ne ne yere akɔda. Akɔda akɔwo, nti akwadaa no ekuta no mom. Afei na waba. Ɛyɛ me ba. A yɛde ne bɛkyerɛ. Yɛde ne bɛkyerɛ me. Ah, nti in fact na I was confused. Nsɛm a yɛka yɛbɛdi adanseɛ wɔne tia Kumase members, nti half of the church no sɔre kɔ fie. Eti no abrɛ no so a. Ɛtam na na obi ɔno obi akɔ wɔ yɛn hu deɛ ɔyɛ sɔfo papa, nti hɔ ɛna yɛfrɛ police, nti yɛfrɛ regional commander, ɛna sɛ meka sɛ 5 minutes na police fo aba. Tɔmba no bɛfa aberanteɛ ne akwadaa no ɔbaa no yɛ kɔɔ central, ɛna wɔn sɛ bɛnya asɔre na mmom mpɔnte mmra. Wɔn ne ɛne ne yɛ wɔn nyinaa kɔ. Afei adeɛ asɛm kora na abɛka kyerɛ nipa na to convince them. To convince them. Nti tutu paapaa so a sɛ wa tutu paapaa mi nso mi mi bia mi pa agorɔ kakra, nti tutu paapaa so a na mi de mi kɔɔ yɛ, nti mi kɔɔ yɛ no na wɔn ɛ ɛ busa ne nsɛm na wɔn ne wɔn tena ase yɛ yɛ na wɔn sɛ okay, yɛde bɛkɔ court na ɔpa kyɛw sɛ ɛnyɛ nokorɛ na mmom ɔsɔfoɔ bi na somaa no. Ɔsɔfoɔ bɛn? Ɔwɔ ha, mi ntumi mu ne di. Ɔwɔ nfa? Ɔwɔ Nkra. Nkra ha. First no wɔ Kumase. Bɔ wɔ Nkra ha. Abankra na ɔbɛsi na ɔbɛte ase wɔ Kumase na egu yɛ na ɔsan baayɛ. Ɔsɔpɔn kɛseɛ. Ɔnyɛ kɛ saa na ohun ne ho ba, ɔnyɛ kɛseɛ biara. Yɛfrɛ n sɛn? Ne di bɛɛ den. Ne di started with what? Akwa na ɔyɛ fucking. Saa. Wama yɛde nnipa ahyɛ da atom agyeli sɛ ɔne ne ba koraa da pɛn. Nti fa w'adwene fa. Yoo na abusuafoɔ sɛdeɛ mo a mode mo aso koko tie yi no ɛnsɛm wei nti yɛato nsa de afrɛ yɛn ankasa yɛn nua bɛɛma ɛyɛ Emmanuel Kosa yɛne no ɛɛba aba abɛtwetwe ɛyɛ nkɔmmɔ ɛno nti monka me ho na yɛma no akwaaba me nua bɛɛma mo akwaaba. Megye wo so. Biribiara bɔkɔɔ deɛ. Ɔbɔ adeɛ ano. Meda Kristo ase na wabɔ dwe deɛ gyae menya wo mpo. Sika yi deɛ aba o, ɛna ama yɛnhu so. Ah, biribiara bɛyɛ fine. Biribiara bɛyɛ fine o. Mate aseɛ. Na yɛ papa Agya Nkuto nsɛm a ɔde aba abɛto dwa a ɔrekyerɛ mu sɛ kyerɛ sɛ sɔfoɔ bi bɔɔ okunu ne ɔyere paa sɛ wɔn mmra mmɛgu n'anim ase wɔ n'asɔredɛm hɔnom a ɛberɛ a wɔn nso so baeɛ wɔn tumi succeedii yɛ maa kyerɛ sɛ ɛyɛ saa time na wɔrekyerɛ anaasɛ wɔrepreachi Na members no tee nsɛm no, ɛno nti wɔn faa wɔn ba a ɛde ɛkɔɔe, na wɔkɔkɔ piem wɔ police station na kyerɛ sɛ wɔn totoo mmaamua yi ano a wɔn hyɛ mu a na kyerɛ sɛ sɔfo panyin bi na abɔ ne paa ɛmaa no yɛɛ saa. Na ɛno ama Ghanafoɔ dodoɔ no ara ɛrebusa sɛ, ɛyɛ asɔfoɔ dɛn nti na ɛma wɔn tan wɔn ho to the extent sɛ mereyɛ biribi de abrɛ me yɔnko ase? Ɛyɛ anibrɛ anaasɛ ɛyɛ dɛn? Yo, meda ase Sika. Eh, aseda nkɔ mma mo ahwɛfoɔ. Eh, Nyankopɔn nhyɛ obi biara. Mm. Eh, ne mo crew ne mo managers team no. Okay. Na Empress, eh, obisa question paa. Na onim, eh, saa ade wei no, ɛhyɛ ase firi fitete, ɛnyɛ nnɛ. Okay. Sɛdeɛ asɔfoɔ no banta each other, sɛ wei ka wei a, na wei ɛreka wei ahyɛ. Wei yɛ sɛ ɔrepagya a, na wei ɛreka wei ahyɛ. Ɛɛ ɛsan nso hyɛ ase firi abere a ɛɛ Joseph ne ɛɛ yɛwoo no no, Bible yɛ yɛwoo no no, ɔne ɛɛ ɛfɛ no sɔpranta. Jacob ne Esau. Abere a ɔhyɛ ɛyɛ mu no, wɔn sɛ na wɔn ɛɛ ɛɛko anyimie ne sɛdeɛ wɔn life baako ɛbɛyɛ no. Aha, eti no wohwɛ a ɛnyɛ ɛnɛ na saa nneɛma wei ɛhyɛ aseɛ efiri yɛ sɛ obi ɛresɔre tia ne yɔnko. Aha. Hmm, ba yɛnhwɛ nka asɔfodie mu deɛ nka mo nyinaa mo repere ɛdɔm no ɛrekɔ ɛyɛ ahennie baako mu nti deɛn nti na sɛ obi wɔ ne members a wobɛpɛ sɛ wobɛyi ɛyɛ members no de afiri ɛyɛ ne nan ase aberɛ a ɛnyɛ adeɛ sɛ woyi wɔn no wɔn ɛreba ɛyɛ wɔn ase because sɛ me ne wo te ha yi sɛ mahu sɛ woyɛ sɔfoɔ me nso meyɛ sɔfoɔ na mesɛe wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo members bɛfiri hɔ nom a mesɛe wɔn anaasɛ me mepɛ ɛyɛ kwan bi so aplɔte ɛde atia wo no ɛnyɛ adeɛ sɛ members no wɔn firi wo hɔ nom a wɔn bɛtumi aba abɛhyɛ me nan ase ɛyɛ deɛ a wɔn bɛhwete Ebinom bɛkɔ nkorɔfoɔ ɛyɛ dɛ asɔre enti sɛ mesɛe me yɔnko na ne members ɛmma me nan ase deɛ a ɛneɛ adɛn nti na ɛwɔ sɛ mensɛe no? Yo, medase. Wohu sɛ eh, mpɛn dodoɔ no, eh, depende eh, sɛ wonnim, wonyɛ idea about certain things a, wo na mekyerɛ no, sɛ wonnim ade particular thing a, ɛma wo fele ba sɛ osimesi ɔyɛ no biribi ɛrekɔ so yie ɛde ma no ɛkyɛn no wo na ɛbɛkyɛ cause wiase wei obi ani wɔ a ɔnim nokorɛ nokorɛ no nobody knows it ɛnyɛ adeɛ a wobɛtumi pinpoint sɛ ade wei sei ɛna ɛteɛ because everyone everyone speaks according to his mind what the mind tells him. Okay. Wo na mekyerɛ no. Enti no sɛ nipa no ɔwɔ hɔ no, ɔfele sɛ ne deɛ na ɛyɛ papa. Wo na mekyerɛ no. Sɛ ɔno ɔwɔ hɔ a, n'adwene ɛna ɛne sɛ, no, ɔyɛ biribi sei a, sei ɛna ɛbɛba, ɔyɛ biribi sei a, sei na ɛbɛba. Enti no ɔyɛ no, sɛ ne yɔnko ɛnyɛ adeɛ a ɔno fele sɛ sei na ɔno nim sɛ ɛteɛ no a, most most at times no, ne w'ani ɛsan saa nipa no because wo fele sɛ wo deɛ na ɛyɛ correct ne deɛ no nyɛ correct so ɛti na ɛyɛ a ɛkɔ so a ɛde saa enima nima obi ɛta wei na obi ɛkɔ so they believe sɛ wɔn deɛ no wɔn yɛ na one person believe sɛ ɔno deɛ no ɛyɛ correct ɛsen others. Okay. Na eh, dodoɔ no ɛka sɛ nsɛm a yɛ papa agya nkuto de ba no anaa wɔbɛka no abɔnten no ɛyɛ nnaadaa asɛm bi nkontompo nsɛm bi damanama nsɛm bi na kyɛ sɛ wɔde rebɛto abɔnten because wɔn hu no sɛ ɛɛ obi a woyɛ sɔfo panyin ɛdeɛ ɛnfa ho ne wo dwumadie a wodie ne wo nkɔ ne ba ɛnyɛ adeɛ sɛ obi bɛtumi de biribi aba abɛfoforo woɔ sɛ wonni ɛyɛ saa trend no mu a sɛ wote hɔ no mu yɛ anaasɛ wodi wo dwuma na sɛ wo ne mmaa ɛnyɛ free ɛnyɛ adeɛ sɛ mmaa mpo wɔn ɛtumi bɛn wa ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛtumi aka sɛ ɔbaa bi ɛɛ yɛde ɔbaa bi ba aba abɛso ahwɛ because ɔbaa no koraa no ɔba no ɔmmɛnya chance ɛwɔ ho nti sɛ ɛyɛ adeɛ sɛ deɛ wɔn ɛka yɛ anaasɛ deɛ ɔbɛka no wɔ abɔnten sɛ yɛde ɔbaa ɛbɛbɛka kyerɛ ne sɛ ano wɔne na wo na sɛ sɛ wo ne ɔbaa no nkɔnkɔ da yɛ bɛyɛ dɛn ɛna watumi agyina hɔ asi ne bo pi anaa ebinom tumi yɛ biribi because of sika nti nti anaa. Yoo medase. Ɛɛ ade mmienu. But Agya Nkuto asɛm a ɔde abɛto dwa a ɔreka ho asɛm yi, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛnyɛ nokorɛ. To you no. To me no, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛbɛtumi aba no sɛ ɛɛ ade mmienu a mɛka ho asɛm no sɛ, sɛ onyɛɛ biribi a, yɛntumi mfa asɛm ɛnyɛ dɛ ɛnto wo so. Wo na ɛbɛkyerɛ no. Ɛyɛ adeɛ a wayɛ. Nti ɔma ndifɛnde sɛ ɔnyɛ hwee na yɛni ɛde adeɛ ɛɛto no so. Ɛna secondly no nso so no, ɛnyɛ nokorɛ because wiase a yɛwɔ yi, sɛ ade bi a Nyankopɔn ɛde ahyɛ wo nsa no, a wɔpɛ sɛ woyɛ no, wopɛ sɛ wokɔ extra a, wotumi ɛfɔgye adeɛ a ɛnni hɔ no, yɛfɔgye sɛdeɛ ɛwɔ hɔ sɛ wobɛnya animuonyam in the sight of people, sɛdeɛ ɔrekasa a wobɛnya adeɛ agyina so sɛ o first no yɛ plɔtee me sei, first no yɛyɛ me sei, nti no Nyame adaworoma nti no biribiara ɛrekɔ so yie na amanfoɔ sɛ okay ampa me kora me mekae mmerɛ bi no yɛbɛyɛɛ sei, so na ama woagyina di, woabelieve no. But Agya Nkuto ankasa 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 no ɔtorofo. Ɔyɛ torofo. Ɔnka nokorɛ. Mete wase yi a, ɛyɛ planting anaasɛ nneɛma a ɛkɔ so no, ebi wɔ hɔnom a ɛyɛ wɔn a na ɛtumi yɛ sɛdeɛ Wɔn a nokorɛ ti. Wɔn bɛgye din. Yes. Na kyerɛ sɛ Wɔn a wɔn nokorɛ aba ti. ne nan ase because ne nkasa yɛ mu korɔ ɔkaa sɛ ɛyɛ week na saa asɛm no si the following week ɔyɛ asɔre nkurɔfoɔ bɛɛ baayɛ na kyerɛ sɛ ɔyɛyɛ sɛdeɛ ɔde bɛtwe ɛyɛ ɛdɔm bi ama. Exactly, that's how it is. Agya Kutu ankasa no sɛ day one no odi ka ka sɛ osua no osua no ɛɛ onya adom akyɛdeɛ tumi ne ɛba Nyankopɔn eyusu no at the age of 6 years. Wɔn na ɛbɛkyerɛ no aha, but tumi bi eni hɔ a oyusu nipa at the age of for 6 years. Oh, saa mo. Yes, ɛna sɛ ɛwɔ hɔ nom a ɔdo firi beebi ɛkɔhyɛ mu anaasɛ ɔtetew ɔbɛhyɛ wɔn mu a ɔma wo use a ɔma ɔuse wo Ɛnyɛ sam berɛ na sam ɔhyɛ yes wo mu na ɛnyɛ saa n'asase mmerɛ di naa dwuma. Okay. Ɛbɛhyɛ wɔn mu a na ɛyɛ akɔyɛ akɔnfoso anaasɛ akɔkɔ sum anaasɛ biribi ɛna aba aba wo mu. Aboa wura wo. Aha, nti adeɛ a Nyankopɔn Twagyampɔn kutuku ne ku ɔpɛ sɛ ɔuse wo ɛbɛyɛ adeɛ a ɔma wo time tumi ne ba wo so a either sɛ ɛde wobɛfiri fie akɔhyɛ mu aa before bɛba no wanyi nti wakwadoro ɛwɔ tumi mu nti adeɛ bi a ɔbɛyɛ biara no wo deɛ no yɛ extraordinary, beyond human imagination. Adeɛ a ɔbɛyɛ biara no ɛne nipa ni ɛne yɛn ne nipa su ɛntali ɛnfa ho. Wɔn na ɛbɛkyerɛ no nti sɛ ɔno bɛka sɛ 6 years na yɛfa no na ne ne yɛ nima nneɛma bi na ɔ ɔ ɔne asɔfo no ɛ challenge ɔso wi abɛgye wei wi abɛyɛ si a na ntwa yie. Ntwa yie. Ɛna ɛma no yɛ ɔtorofo no. Ɛno na wohu no sɛ ɛhɔ no no ne nokorɛ bi nhyɛ dɛ mfiri mu ɛmfa amma yo. Na abusua no sɛdeɛ nsɛm no ɛkɔ no na kyerɛ sɛ ebi wɔ hɔ nom asɔfoɔ bi bɛtumi aka sɛ mafa nsɔhwɛ bi mu se mayɛ se mayɛ se, na ebi wɔ hɔ a wɔn mo ana plɔte sɛnea ɛbɛyɛ a ebere bi bɛduru na sɛ wɔka a nkurɔfoɔ bɛgyina di aka sɛ oh ampa, na kyerɛ sɛ saa berɛ no Nyankopɔn na na ɛyɛ den ɛyi so no na na nkurɔfoɔ ɛpɛ no ɛyɛ animguaseɛ. Na sɛ nneɛma a ɛkɔ ɛyɛ ɛsoɔ yi yɛhwɛ a dodoɔ naa nso so eblame because of ɛyɛ ohia ne ahokyere a ɛwɔ hɔ nom no, ɛno nso so ka ho ma nipa etumi yɛ ɛyɛ nneɛma ebi asen sɛ wɔn a yɛ a yɛ use wɔn ɛma wɔn ba ɛde wɔn anim bɛbɛdi saa nsɛmɔne ni nyinaa no, ɛyɛ ahokyere a aba wɔn so nti ɛna ɛyɛ a na ɛma wɔn etu saa na wɔn na nti ahokyere nti anaasɛ sika nti ɛwɔ sɛ wonyɛ biribi amfa nyɛ sika ana? Concerning the pastors na anaasɛ Concerning wɔn a yɛ a yɛ use wɔn ma wɔn bɛbɛyɛ saa yɛ prank na anaasɛ wɔn bɛtwa saa ntoro no. Oh, o question no o question yɛ fɔ sɛ otwa ntorɔ na ama nipa no enya animuonyam sɛ ɔno wayɛ bibi si anaasɛ dɛ? Sɛ ɛyɛ dodoɔ no a yɛtua wɔn kama wɔn bɛbɛka ntorɔ deɛ anim wɔ na nipa no a wɔno no yɛka Ɛnyɛ n'asɛm ɔde ohia. didi din no. Ɛnyɛ ohia. Na ɛyɛ dɛn? Ɛnyɛ ohia sɛ ɔyɛ tua o. Sɛ yɛ sika ntia nti sɛ sika deɛ obi ni sika na kyerɛ sɛ ne ho na akyere no. No, o tɛ sika no de biara no nipa hia sika. Wɔn na ɛmɛkyerɛ no wowɔ sika, but ebi a particular time a wode pɛpɛ wobɛpɛ wo sika ɛde ayɛ no ebi ɛmbaayɛ. Wɔn na ɛmɛkyerɛ no nti sɛ mmara no nti yɛama wo saa chance no o, yɛma wo 500 million, yɛma wo 4,000, that 4,000 nso pɛ saa 4,000 ayɛ adeɛ particular day nti enyo ohia sɛ mpɛ sɛ minya wɔn asɛm na wɔka no so yie aha, ɛnyɛ ohia asɛm. Ɛnyɛ ohia. Dabi, ɛnyɛ ɛna ɛma ohia ɔmo a nkurɔfoɔ ma wɔn ho kwan ma yɛ use. Yes, ɛnyɛ ohia. Na mmom sika a ohia de yɛ biribi. Ɛde yɛ adeɛ ɛna yɛ nkurɔfoɔ bi nso wɔn ɔmo no ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ that's how they are. Saa na ɔmo suban ɛteɛ. Ɔmo no they are there, yeah, they are there to spoil images. They are there to be used. For distractions. Aha, saa na ɔmo no yabɔ ɔmo, saa na ɔmo ɔmo adwene ɛne ɔmo ne ne bi ateɛ. Wɔn ne mi kyerɛ no because mi sɛ wɔbɛfa mi sɛ mi nko ka nokora, mi nko ka asɛm bi ɛntɔ sɔfo bi so a, ɛnyɛ adeɛ a mɛkɔ ɔdɔ mi ni sika sɛ ɛmi pɛ no no, but ɛnyɛ adeɛ a mi mɛyɛ. Wɔn ne mi kyerɛ no because mi su ne mi mi ban no, ɛne po nkyɛn mi saa sɛ mi twa ntɔn no, mi sasa feel bad within me. Nso ebinom yɛ feel free. Yɛn wɔn feel free, yɛn wɔn ne yɛn ne wɔn su bɛ sɛ deɛ wɔn teɛ no, the way they are being created no, saa na ɛteɛ. Yɛde yɛn nkɔmmɔ no ɛreba ɛyɛ n'awieeɛ no, ɛkwan a yɛfa so te ɛyɛ nkurɔfoɔ nsɛm a yɛgyaagye anaasɛ yɛtu de di ɛyɛ akyire no, afotuo bɛn na wode bɛma ɛyɛ ahwɛfoɔ a wɔn ɛrehwɛ wo? Because obi wɔ hɔnom a, wɔte sɔfoɔ wei ho asɛm a, wobɛhu ɔse, oh, sɔfoɔ wei deɛ saa, wei deɛ sei. Ebia na wɔnhyɛɛ da nte asɛm no mu yie, wɔnhuiɛ sɛ asɛm yi nokorɛ bi wɔ mu, sɛ nokorɛ bi nni mu. Ne ɛyɛ wɔn nso so a, obiara ka biribiara na kyerɛ sɛ yɛagye ato yɛn sɛ, oh, wei deɛ nokorɛ na wɔka. Nso so yɛnduadua mu nhwɛ deɛ ɛfiri ne deɛ ɛtua mu no, afotuo bɛn na wode bɛma wɔn na yɛmfa Yo, meda ase. Um, uh, meda ase bebree. Sɛ yɛpɛ nokorɛ wɔ ɔman wei mu paa, yɛmma nkurɔfoɔ bi nsusu yɛ. Both political, both churches and other staffs. Aha. Sɛ obi ɛba abɔnten na ɔsɛ ɔma yɛ sika na yɛnkɔka asɛm a ɛnni mu no a, yɛma nyɛ, because at the end of the day no, wohu nokorɛ, wohu which is which. Sɛ yɛde saa de saa de saa ɛna yɛde bu ɔman, sɛ yɛde tena ɔman wei mu a, ɛna ɔman no nokorɛ ɛmba mu da. De biara no, obiara ɛretwa ntorɔ, obiara ɛreka asɛm a ɛnnim. How will you know that sɛ deɛ ɛkɔ so no ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ? Enti no, sɛ wɔyɛ saa a, ɛmfa mputuo ɛmba ɔman no. Enti no, yɛnhwɛ na yɛngyae saa adeɛ no. Yo, me nua bɛma yɛbɛda ɛyɛ wase na abusua, sɛdeɛ nsɛm no ɛteɛ no no, ɛyɛ yɛ papa Agya Nkuto ne nsɛm akyɛ sɛ ɔde aba abɛto ɛyɛ abɔnten no, sɛn na wo nso wohu no ɛsi ɛfa na ɛyɛ biribiaa a ɛbɛto sɔfoɔ biaa ɛna ɛwɔ sɛ yɛhu no sɛ wɔde pɛ trend anaasɛ ɔde pɛ fame, anaasɛ ebinom wɔ hɔnom a na ɛyɛ nsɔhwɛ a kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ binom nso so ɛyɛ deɛ ɛtua wɔn ma wɔn de brɛ nkurɔfoɔ binom ase anaa. W'adwenkyerɛ no, fa bra ɛbɛto yɛ comment section na like videos na share on all the social media platform. Nso media ɛne Akua Sikapa.